adwuma nso, obetumi de wakɔ Dubai, Qatar, anaasɛ South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. Hwehwɛ wɔn akyi akwan wɔ Kumasi, Asafo Labour roundabout hɔ a. Accra nso, wɔn wɔ Carnation First Light, Tema, wɔn wɔ Community 18 Lashibi Girl Filling Station. Frɛ wɔn wɔ ahomatrofoɔ yi so 055 555 0067 anaa 0249 00 0448. Toothbrush no toothbrush no ne nyinaa nyɛ Ashford. Na ne nyinaa yɛ Ashford deɛ, nanso wo evident no ɛ. Wo daddy evidence bɛn? Ɛda ne ne nyinaa nyɛ Ashford toothbrush. Oh sweetheart, Ashford toothbrushes no yɛwɔ no different types. Hwɛ, abena deɛ yi a moku ho yi ɛyɛ Ashford Princess, ɛna wo bra kodwo deɛ no nso ɛyɛ Ashford Galaxy. Wo deɛ no a ayera no nso ɛyɛ Ashford Evident. Me deɛ yi nso ɛyɛ Ashford Executive, ɛna wo maame deɛ no nso ɛyɛ Ashford Friendly. Wo da wopɛ Ashford toothbrush koraa dodo. My dear, Ashford toothbrushes ahodoɔ deɛ, ɛyɛ papa, ɛyɛ motoo, na ɛtumi wura wo dodom yiyi aduane biara akɔhyehyɛ hɔ. Ashford Prince, Ashford Princess, Ashford Friendly, Ashford Evident, Ashford Executive ne Ashford Galaxy toothbrushes. Ɛyɛ Fibo Ventures na akɔfa abɛdwa so. Etufo mfrɛ 0241 545 646 anaa 0200 600 934. Ashford toothbrushes. Gye wo se ho ni. Bra Kwadwo, woaba deɛ a, bɛsɔ me mu na mennware w'adamfoɔ ɛ. Na mentumi no. Arthritis no aka ne ho. Afei deɛ wo deɛ wodware wo kunu ɛne nti wayɛ bɛtɛɛ saa no. Woka ntam a sɛ nka mepɛ Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture ɛbrɛ no. Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture, ɛneɛ yɛhia bi ntɛm. Me nso koraa saa. Yɛnom bi mu ago. Kwaku, na ɛte sɛn? Ɛnkɔ yie brɔ, deɛ me wedeɛ mu ayɛ me paa no wahu. Mmerɛ bi wo problem no na no, ɛno bi pɛpɛɛpɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ me deɛ no, menom Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture ɛna mete sii kenken. Seesei mesi a na mete ahwe. Me wife koraa na ɛsosɔsosɔ mu kakrakra. Ɛtɔ da a na ɔno nso ne deɛ aba ama nkwadaa no werɛ aho basaa. Enti Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture no deɛ, yɛ, yɛbɛhia no ntɛm paa. Oh, monyɛ binom a, ɛbɛboa mo paa. Wɔde turmeric, garlic, gotu kola ɛna ginkgo biloba. Turmeric garlic wɔ mu? Aane. Ɛnneɛ ɛbɛyɛ papa ampa. Nnubena wɔ mu nti, ahoɔdini wɔ mu ankasa. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, abaatan a wɔma wɔn anufoɔ ne nkwadaa a wɔnnya mfeɛ dumienu. Dodoɔ a, Last Chance Herbal and Healing Centre, Prampram, 52 Pharmacy, Kasoa Obom Road, ɛna pharmacies ne herbal shops. Wɔn contact yɛ 0574 353 707 ɛna 0531 541 755. Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. We are back bringing you the latest lineup from Betway. Betway starts strong with their front two with Free Play Friday and Swipe Bet. In the middle, you've got all the control with Cash Out and Plus, with Win Boost, you can boost your sports bets. At the back, they have Smart Picks and the Partial Daily Jackpot. You always get way more with Betway. Edumane C. Right, yes, I'm Wakwaba about the studios of Sompa 93.1 FM. So, yes, live on Sompa TV. Last time I said Vodafone for some in country say, Omo bundle no, omo dia banner, ah, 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 your friend, no, made for me bundle no, ɛno ara no sɛ wode ho bɛbɔ mu obia no ɔde ne ho ato Vodafone foɔ so ama n'anim agu ase da bundle na woyɛ a ɛba bebree saa no ɛnyɛ adeɛ sɛ o browse a ɛduru baabi na ɛtwitwa ne mu na ɛtete si bia daabi. Ɔmo se wodeɛ no sɛ dial star 530 hash anaa wobɛkɔ my Vodafone app na yɛ sɛ wobɛ subscribe na bia yɛ fine. Vodafone ɔmo sɛ ɔmo office bebree sɛ ɛyɛ call na woyɛ sɛ made for me bundles no bi na woyɛ a ne nyinaa no wode ho twim a ɛbɛboa paa. Vodafone deɛ amansan boafo. Vodafone yɛagye atum sɛ na meka kyerɛ wo sɛ wobɛda no wada yi a awɔ ba yi da no da yie. Ɛnyɛ sɛ a wodi agorɔ yade a bɛfa no woanya mattress papa so ana na mattress papa no ɛne deɛ Royal Foam Ghana Limited ɔmo mattress ɔmo de aba a yɛfrɛ Royal Foam mattress ɛba yɛakyɛ na nam di mpa ne adwuma pa ɔmo yɛ nti da ne daa amanfoɔ bɔ ɔmo aba so a ɛnɛ sikanya ɛɛden sikasɛm akɔ atwea nti sɛ woyi sika kɔtɔ mattress a mepatwɔ tɔ mattress papa a wobɛda so aba wo ma nananom aba abɛda so. Ɛnɛ woyɛ bɛrima na so woanya mattress papa a match koraa wofa a ɛtumi ma match no mu hihan ɛfiri sɛ wopia no na ɔba no sisi so kɔ akyiri ne nyinaa no so wobɛnya. Royal Foam Mattress na akɔ yi ɛde ama na wɔn sɛ bra wɔn factory premises wɔ Asɔkɔre Mampɔn, wɔn bɛn CCC. Ɛno akyi no, wɔn wɔ types bebree. Sɛ ɔyɛ kapentani, woyɛ deɛ woyɛ adwuma bia na ohia mattress a, wobɔ wɔn hɔ abɛnya bi. Wɔn sales outlet ahodoɔ na from 0202 27 1000, 0202 27 1000 from a wɔn no bɛdi nkɔmɔ na biribiara so ayɛ kama ɛde ama. 21st Clinic, the sciatica expert no, wɔse ɛnɛ ho a na ebɛtumi ne n'ato nkyɛn sɛ sciatica yadeɛ wɔde akɔ 21st Clinic hɔ a anyera, ɔmo ntu aseɛ, ɔmo ampam no. Ɛnɛ sɛ wowɔ fie na wotumi nka na sɛ woto ase, wo nan kokom ɛne wakyi brɛ mu kasa ne wakyi no nyinaa yɛ wo gya na emu tutu ɛhyehyew na nneɛma nkoe na yɛ sciatica, sɛ wɔ sciatic nerves ne paa deɛ a hyɛ bodi wo wode tena ase, wode trɔtrɔ mu kura ma obi ante ka 21st Clinic, 21st Clinic, 21st bon sɛ ɔmo te ya bon sɛ yadeɛ no tee di na no wɔ dwane nso wɔn sɛ hɔ na aduro no wɔ. Okɔ a, doctors and nurses wɔ hɔ a wɔn bɛtu aseɛ de ama wɔ so. Wɔn wura mogya no mu a, wɔn wɔ lab technicians ɛwɔ so, wɔn de scan machine ɛscan ne nipadua no a wɔn bɛ ne nyinaa de ama. Ɛnyɛ no nkwa na wɔn sɛ o yadeɛ bia efiri tiri so kɔ so n'ase, yadeɛ bia ɛwɔ din no, kɔ 21st Clinic a wɔn de abibiduro ɛna sɛ yadeɛ wɔn bɛtu aseɛ de ama wo. Na wɔn sɛ nka nkyerɛ sɛ wɔn more than 15 branches ɛwɔ Ghana, nti baabi a ɛwɔ bia no, wobɛnya wɔn branch na ɛso akɔma yaresabea hɔ. Wɔn obi wɔ Kumasi, ɛhwɛ Overseas Junction, wɔn bɛn Alpha Radio. Wɔn obi wɔ Gɔs, wɔn obi wɔ Wankyi, Nkranza, Sunyani, Takoradi, Cape Coast ɛne mmeammea bebree. Na apue mu wɔ Ɔboase a, Ɔboase de no Council Quarters, Court Junction wɔ Accra so. Ɔmo Dɔme Market wɔ a na ɛsɛ bia yɛ kama. Ɔfrɛ ɔmo ɛwɔ number is 0540311311, 0540311311. Ɔmo call center number no frɛ ɔmo bɛgye so no adi nkɔmɔ. Kɔ aburokyire kɔsua adeɛ, kɔ aburokyire kɔyɛ adwuma, na adwumakuo baako pɛ na deɛ bɛkɔ ɛno ayɛ Express Group. Ɔmo sɛ wokɔyɛ adwuma, wokɔsua adeɛ, ɛba sɛ wopɛ scholarship akɔsua adeɛ wɔ aburokyire anaasɛ wopɛ visa na ɔmo assist wo deɛ a, ɛyɛ Express Group. Ɛno akyi, ɔmo ticketing, ɔmo bɛboa wo. Ɛna sɛ ɛba sɛ wokɔtɔ holidays wɔ aburokyire a, Express Group foɔ na ɔmo sɛ nka nkyerɛw sɛ ɔmo branches no dɔɔso. Na wobɛkɔ school aburokyire na exams na abɛtwerɛ a, exams na exams bɛyɛ TOEFL, ɛyɛ GRE, ɛyɛ GMAT, ɛyɛ SAT anaasɛ ɛdeɛ, ɔmo bɛboa mo atwerɛ no wapass. So ɔmo wɔ tutors a ɔmo abea tuition, ɔmo de bɛfam no wankasa no bo nsampa wabɛn exams bi afra aburokyire ba a wonsuro. Ɛno akyi no, ɔmo nso ɔmo bɛboa ma bibia so ɛka ma. Kumase, ɔmo wɔ Asafo Labour Roundabout, ɛna Accra, ɔmo wɔ Kaneshie First Light. From 0249 000 4448 ɛna 055 55 50067, 0508 111 343 ɛna 0552 82 7787. Ofura mu a, ɔmbɛgye wo sra na ɔmu ni nkɔmmɔ no biribiara ɛnyɛ kama. Betway Golden Code promo ɛnɛ, ɔmama boys ebedi bronya. Ɔmo nkɔ na ɛyɛ betting company a ɔmo ankasa hyɛ coat na ɔno ɔmo de ama wo na ɔmo akyerɛ sɛ twa wɔani ɔmo saa do sika bɛma wo. Mentwa less than 1 cedi ɛna ntwa no more than 50 cedis na ɔmo aselect ɛde ma wo na wɔtwa no wɔdi no asɛ anya sika bafu. Betway, wokɔ ɔmo website hɔ a, baabi a yɛ flip no, wode ɔbɔ nsampa, ɔmo atwerɛ golden code no ɛwɔ hɔ. Wo click so a, biribia bɛyɛ kama ɛde ama wo. Woni 18 years a, ɛmfa ho anyim, ɛfisɛ ɛnyɛ nkwadaa agorɔ, ɛyɛ mpanyimfo agorɔ. Ɛno ɛdeɛ da ɔsompa akyɛdeɛ 2023 wɔkyina ɛna yɛ dwumadie no ɛso ɛba so. Ɔsompa yɛ premises a, biribia bɛyɛ kama. Still womfa wakyɛdeɛ no wayɛ yɛdeɛ maayɛ a, wobɛtumi de aba na yɛ maame no akunafoɔ no yɛde ama wɔn na ɔmo abɛka sompa ho. Na bronya yɛkɔ afe ano ahyia no, yɛde sedeɛ ahyɛ wɔn afurum na bibia ɛso atumi ayɛ kama. Number no ɛnie: 0598 559802. Ɛne yɛ momo number nso a deɛ wobɛnya saa so na ɛyɛ ntaadeɛ, ɛyɛ mpaboa, ɛyɛ toothbrush, ɛyɛ toothpaste, saa so na ɛmo, anwa, adeɛ bi a ɛnsɛ a wɔde ba a yɛde di obi buro nyɛ yie bia no, wobɛtumi de aba. Sika so a yɛ momo no sisi ɛ na gye wo nhyira: 0598 559802, 0598 559802. Din no ɛ Terra One Media anaasɛ Blessed Foster. Wofra biribia bɛyɛ kama ɛso ɛde ama wo. Kwaku Miki, Kwaku Asade ayɛ krado ɛwɔ ha. GPL Extra yɛde ɛbrɔ na Black Stars squad no, mebatwɛ mu mie mu ma me. Na yɛmobɔ na yɛmfa ma nkurɔfoɔ mu hunu ɔmo a so far 55 man provisional list na mpanyinfoɔ Chris Hughton ɛne Didi Dramani ɛne ɔmo a aka wo nyinaa de kɔma a ɛyɛ CAF no. Sei ɛna kyerɛ sɛ wokɔpiepie mu a ɛsi ɛte. Yɛwɔ Bernard Tepete ɛwɔ hɔ, ɛna yɛwɔ Ashmeru Majid, yɛwɔ Opoku Nicholas, Joseph Lawe Atama, Osman Bukari, Pozo Patrick, Kamal Dean Sulemana, Jordan Pierre Ayew, Lawrence Atizigi, Ransford Yabua Konisdorfer, Ransford Yeboah Konisdorfer, ɛna Pencil Joseph, Thomas Teipate, Alidu Sedu, Wunta Hafiz Konkoni, Andre Morgan, Remy Ayew, Edmond Ado ha, ɛna yɛwɔ Dennis Frimpong Odoy, Jerome Opoku, Mohammed Kudus, Tariq Kwame Ni Lante Lamte, Benjamin Tete, Daniel Amate, Abdul Fatah Ishaku, Idrisu Baba Muhammad, Richard Ofori, Solomon Brandon, Michael Clark, Thomas Asante, Ernest Nuama Apia, Salis Abdul Samed, Nyaki Williams, Saso Alexander Kwabena Jiku, Antoine Selom Semenyo, Stephen Kofi Ambrosius, Elisha Opoku, Nuhu Adams Kasim.